Obe wale akobo bosian pacho du hia afutu otiawa se be ma hia oba opese be ma no ne bobla na ne makoyi a mesrew se okoye fia mamle nyina wi a eno na yenyankopon epe wade no ehu nim faso Abusia mamema akwaba efambra kesi media ne so se otwedi ampon ene nananom ede yenkwa edum yese ya de aka ne se yebesua de ede aboye bra ubenya afutu sembi ede aka wodada asetina ne ho na ne ye baba twetwe nkomo afa awade na nse kura de wa emaba wan esi awade obehu na awade ayekuntan bi ase enka ne tete awade na ne ye no ofie kakra na esi ano etwem we ni ade a etwetwe maso a enentima twe aben na na amne ne baba twetwe nkomo se ne da obacha ne yuso a meso so be subscribe no like na waja o comment me am di djumede ebremu medi ene abnagemfo a me twa me ho aba ji akonwa ne twen me ba ye de nkomo twetwe no ebe hya ase Abusia mamensa nso emu akwa babiem se oje bre na wo twen mi se de bidi nkan kaen ene na wo ye nchen aye ne ba betwetwe nkomo enti kame ho ne ama na akwa ba ne afa ye nkomo twetwe no nso emfrase na ne emu akwa ba piao na pome twedi ampa da roma na so hotese bibia boko na se nkomo aye ne wo ba bedie ne watadi kobise ya na uhu line na me de minimum nkomo kra ne bedie enti nkomo okay we de ne watadi na hia ye vende na minimum ba se atade e de ko edwabo bi ase ajinja me no okay nana ene ye pese enu di nkomofa awade ehu awade de oyo ba anase be ma na usiso a obia be wale ona so ye hwa ugina mu kura se den kura na ebedu bebi na okondo se wo wale na enso so na ne ehwe na nsen awade a eba ye bibire mu ha na niska untumi wale o ena na French ni o se wala to wala mu ene eno anu no o so wo to adada ho amu o ene we de eno anu na wo to adada ho amu o ana mini bi wala to wala mu ene mini bi e de ase mashofo bo amikakala dana ye besi e biza se awale kula ene den awale ye ka awade a eno so ene den aware engineer betimi answer na no me pese o ka kire me balo ba ko ne fa o wale ne bla me fa kire o made okay kam na aware oware de boy so no mo wale minim pa ye ndey ye hihye no ma ye dey na esi na wa yiwudie saa ko se ebesi so no owale no yo abapa wo ho yo ananam yo tantima pudu eye oware na okay abapa wo ho ananam tantima pudu so ho abapa no na woto a ye de adwene ye dey eto so to a ne koduru ba bia na bitiu na se hunhu ba bia afam na fe dipa no so adwene onso abebitiu obetu ato a ye se de wo chi abeto kafui ye ka so wato kafui a waye mistake no mistake na ni kafui no ni twi pa no okay mistake no brofu mistake na ye kan ni twi ye kafui ni twi ba ko ye se sua de so ka ni kafui o de watu kafui just why fum so wa fum baby ai twi ye wona hodo ndi diso enti na me ne obi kan se bi na me kan twi bi asem kokora mu afie na hu de me pese me kire enso ye twi ni twi no ye woni ni diso ye wo kasa kwa so ati asie na o wale no ofaba on famila na mfanye kire nkrofo keke wa side na ase me pese nkrofo hwa ade nti saa wale na ye to no ye wa abapa no oto a okoto mienu a utwadi oto ba ko a utwadi miensa de abopo ontimi ntwa ti wale no oto a ne koduru ba bi otimi se wato pa duru ba bi abon se wo a utwadi pa na ba di won so otimi koyam fumsuo bi no won so abeze samani nyina wadi usunkunim yes aware obetuma didi e de ne beduru ba bi na de anwuna ayere abeka ho o wale no tantima puduo no oto aba no a ye wo ba ko a wo be hye e de asi wo ba bia obi wo de besi ano obi so de besi mfimfini enti saa aba no enan no a ye hye won se wale ye hye nanan ti nanan no ba ko de obeto so
obeto so saa no na ye tantuma puduo no nti motoa na wie no na de waye hye no se dɔɔso a no waye de no wa moa wa de watesa tantuma puduo no no ɛna ananam no yoto a wo ye ne sei no wafa nti baabi a wo beduru a wa no bɛbɔ no a baabi ani ho no wa no abɔ no na de agu no so aye de lo no ato ukoduru baabi na wo anim no ɛyɛ nan a no waye de wasesa so ati ase nti owale ene mi nya aware na owale ni nyina na nanom to saaba no ano na eduru baabi a na ekoyie pa eduru baabi a na abe bibia oho ene oye nse da bi we die ade we ya esi we die ye si what se owale we die te se owale aware ene owale nti de kasa owale apato a yeto no ene me ye benya aware nti owale no otua eduru baabi no wani age eduru baabi na wura ho ase wuni obi bolu eduru baabi sa eduru baabi obetua no na afem mfumso kakra bi obonse no wasasa wachi no abeda zalo enti sa na nyame ehhehye no edema ye nananom tenanom hu ze sa agrodie na efe no owale no eya de a eduru baabi a obehunu die de eduru baabi a obehunu die anwuno eduru baabi a bosu waka mfimfini eduru baabi a na abatolo na akire wo so woto wa ebetwawo wanturu nyansam do so a o mani nyina nipa de be dai ebese sa o mani nyina okay enti wa hunu enti sa abato owale no ena ma ye benya aware enti the word aware no e owale to woto a eduru baabi a na ekoyie duru baabi a na ye de nananom mo kire se aware no ne kwa awale ti ne edai efe no aware no enti sa owale no a woto a kwa akira na duru baabi a na abopo eduru baabi a na achecherew eduru baabi a na wakoto kafui na se ni jaba kakra na ni jaba duru baabi a enkoyie duru baabi nso a nipa ra ne to no se bi a na adwendwene bi sa beto no so otimi yamfom so sa wo besere no ama o cheche na cheche no de bufu kwa no ayede no asore ko sa na ware enti aware o ware a wo behia de ede wo behia de enwuno eduru me bi a enso hebebam ye baabi a wo mistake a na yebetwa mani nyina no na enso hwe abam eduru me bi a nsensem bebre sabe o me bedi konkonsa wo mu wo mu a ebeko atia ohia bebam eduru be bi a awo kora no ansa na beba no mo beprepa ansa na wo yedai aba nyame yo adom sla wo ba akwa bosa wo ne toato so bu so wo ba akwa wo no kora nyedai emabiem be ma na so pe no do eno no sa emadodo no a wo ba akwa anya yi no etimi so kofa nsem bebre beba obohu ana be ma na bi kora no akofo ba ofro bi ene ne wo no so akọ wo akire so ati ase oba bi wo so a onso wo ba akokwa na be ma so ne no ngo se memu biem wati ase ni nyina ye awade na nanom ehhye niema bi a na nkane no na saa wo sem na me wo ba komi mu biem ni niema bi no ni nanom na yetu nipa fo titi ni penti no saa niema bi wo na enim ko so ba ntimi mfa ne pensi gina ye ma no ho se awade ne se na me pese ne be ma na ye awade ne titi be ma ne gina ye no ene di ye adwuma na be ma no so je se wasi gina ye ne ntiro ka ne yere ka asema omfa wo oba ka asema wo tie ne mienu yensa de ye no obeyi de enya no so obeto atwene otie ne yira se obunu yire so be ma ntre ne nsa mo ne yire be ma eni de ne yira tem be ma nto ne yire ho sebe na jimifo bi be ma bi ne yire nyantoko betuma to oba no a to sebe oba na one ne da sole na se kura sebe be ma jimifo bi we nya sebe o e jimi okay be ma jimifo betuma to ne yira se pa kure yire ho fi ke kansam poto asemba ubetuma ka nemom ye wasem bi wo ha yenka ye wasem enamu asem eye hintasem enso ba ma bi betuma di na wale sem oba bi betuma di na nenamu asem na wale ne ekwa ofaso ni kunusia mu nyina ebekwa koto dwa di nkoma kyen na mfofo keke entokwa si wone na mfosem ntam no ana nsem nyina na abedai abeda proso ntina mankofo aware nsem etenesi enu ntina mpanifo so kwa aware a sabia mu sabia nya do yemfa enamfosam kwa awadiem nya nsem bia ne de kwa awadiem ntinsem bi wo abehunu yese de mene toyem be ma to so odwene mienu enu ntina be ma asem bi wo a nti ze be ma yi bi sha akasa na ye krokro ebi mu fa no Adam apple
Oh, we say friend Adam Apple. Apple na if Korea. They say they abesha mu mini. Adam na area no. Oba no we be ma no so we no. Ti Nyankopon tie mu na ka na ha. E na alo kontina be ma na e bi nfa. Anti na ebi dia ba kese. Ya kese no. Ene om de om we ne. Om de om we ndo do pa. Enti bi friend Adam Apple. Okay. So sa you know Nyankopon ye na nam ye fa no mnasepo. Enti duru me bi asem se be ma ye dey. Be ma na wo bi enti be ma ne me bibire nsem bi wo be ye bufu sem ne ma bi ho ano ay dey. No waka shinti na we ye dey. E wo ho no ba ni bi. Enti aware no ankasa asechire aware no ene oware. Okay. Nana. Awade ne wo mu ahodo mienu. Ye wo efie de ene ye wa asori de. Nene ye mabawa ye sisu de. Enka ye niji asori de no peye wedding no. Efie de ne asori de eden pa na eso awade anya mienu. Nana ye mienu. Ye wo de koye ni chinchire nchen. Why na catch us asori aware mienu. Dem tie no no. Aware ye mienu. Eye mo na na amafo suatra ahokyere kankan akasesem yemi enhwe ahomaso na ma we nyina ba na wanye bi anya guy ma me ka sam kire aware ye nwale ni miru ye wale ni ba ko me ye akan ni enti me de akan ebe ye mfato ahwefo tam bia no se ewiase sebe ye se odon saba ko kire yonko so se hwe ya na de akare so ye de ye da ako a wo se na me so ye ti all the time na sem bia ba impempe no ye ye nkyerekira me de me ho na ye de eye mfato ho na kwasia na ose ye de yonko ne nyede ye ne me ye akan ni yan akan ye beto ye nananom ene hye ye onyankopon ahyehye de ama ye nananom fitetentrede ansa na abefo akosiblo ni de baye bebe ma emu ama ne masua trade ne ma bi aba no aware eye baako ye nwale ni bienu aboa baako ye nyini nya bienu aboa baako ye nyini ya bienu na aware eye baako enti be ma no obaate te se dei na moti da baakum wo hwe oba no wo hwe abusua no na asem si a abusua force ye dei ye nim ye si ye dei ye nim ade wonsa be pa to maje wonsa bia no deb na sa unim sa menene neti menene da sole nkwa de unim sa ma asem ntoro ho na be hu gimi no kwasia ti be penifo se menye dei menye wonsa be ma minu here oh opanyi wo so de me to oba emra menene tia de bia asem si a sei wasa be ba to enya bia no maje wonsa no ne na wi kula menene ne ba ye be ba to maje wonsa baby asema ye be kan no yenye odi ayi nsa tina nanam si ye koturu tiri de ayi nsa ye koturu tiri nsa aware wa bio hwa yo kofa ba yo ye huri dwam o ye fa hi o aware ye nanam ye se ensa nya dai ensa da ensa ni dinu no ensa ene ensa nti aware eye adekese nti ye se ye gide ensa de anya dai ensa na sa ensa no moji a omonom ana so omudi ena meka kire wo no ti nananom ensa ne hia wo ti enka ne ti ekoye oba ho ade a na abefo eniema nsa ne maaye no ye de esuhina ensa fufu onu nsa fufu mfa no panwan no panwan ai ni esuhina ni twi ne nsa fufu na ensa fufu na esuhina no ye de gu ehinam kukuom na kukuo kese ne ye fa na hina ene ye de gu mu ma daim ni aboka chire ne da to ase na ti okobla ne ko ho nti ese me betu go ba ne trinsa ti e de esuhina hina no kukuo no ne kese ne fa na hina na ma ne de ko ye de kwa ade a ne nananom agi ano no sabe no munje hwibio sika enim sa sika nim sa ene doko ni ama no ye de niema ne ayaya de ebi sekente ne de aka ho entuma ne niema bi ne de aka ho ne de ko ensa na ye de akolo ese ensa nya dai ensa ne de ensa no asre onyankopon obo soro bo asase agunsa tieniye ni agunsa awade agu a egu nyina eyensa yemu na asem nsa wale bia yegunsa mameka hona kacho sa awade agunsa awade bia efiri be 15 years ebai obi enu ho ya wale agunsa mehunu bi da
Nana Nsem e na wo ko wale oba abusua panyin oba list amount nana chiremu yenti eho na se o se unhu se yegu Nsem ensa no se sense omo gu Nsem ofom afre nananom me be ka sempa na me ba ha every 15 years in fear dunum e dey ba nyina me hunu awade bia yakwa omo de gu Nsem da e wo fom abusua panyin be ka to so kwa sori oba na wo fom ka se Christopher abusia panyin mpo nsa ye be go no mpo no bu okra wade ne mpo abusia panyin mpo nim osofo de enima so osofo babompa yaguso it's nonsense yes no nye awade no nonsense Nsem fun esa no ayile fi awade kwan so edi o ga se nyankopon yekwasea onyankopon tribu po no wahye ni bibia pepepe bible kranka sa omudi eche no oni so hunu oba na so opena kohuna busia ne ko tua ni tira de ade e ma busia se na omu tua intino ana na wangu nsa no na afrim meme ka se chiro ensansa awade egu nyina ejina awade ayenye nsa se owura fi ohina okrom hene aban o yira wo adwabo ase nokere tieniye owura fi o ma owura fi okrom hene o ma owura fi okrom hene de ayi so o ma owura fi okrom hene de ayi o ma owura fi okrom hene de babon presa aban o yira wo adwabo ase se wo ko dwabo a na se hemfo o ma twa hia na mo bodwa adwabo no obia ohine bia wo na ban a obo ene ase kire enti aben na ohine no ye hyen dia amano no ena ade hunu se me krom hene aben ebo die me krom hene te ha mabusuafo nie ena ode ko enti so ma we free aben no a adwabo no hunu baabi okrom hene ewoda enkane no obegira what you say do ma we free okrom hene aben oyere wo adwabo oyere ase enti ye me ye wura fi ye krom hina be wo awade a ye wale nti no enu nti na awale guo no eba no na enie ye den nsa no kwa na ya frɛ bɛɛma no bɛɛma na te ho ni a oba no so te ho nya ne na ye se de ne ko hyeto krom baabi ni akɔfrɛ oba no maame enipa oni bɛɛma ye ogina ho fe bɛɛma ya ba sɛ obɛsrɛ wa wade saa bra no so America no nananom akɔ abisa wo asa ko bisa busua kronim se busua na omunya kromfo asefo omunya wudifo asefo omunya yalefo asefo sebe omunya nipa bonifo bi efizampanifo so obi ngu obi saman obi nya de enwo obi saman okowale oba se ope so ompe abusuanim obewu nipa ni bia abusuanim amwa ewu ko no ai sa na akowale be ma obewale abusuanim esu bone e wo abusuanim no papa obone obefa bi enti sa ko wala oba na se oba na busua no o me ya kromfo asefo o te se dia yi akromfo asefo no ebebem sa na ko wale be ma so o powu mpo be dai ebebem enti pelifo si moja nyila sa ope sa wompe be se oba wubi okay ti ne so obi nya dai enwo obi saman ti yesia abusuafo nyina atwahia no ne ebisa se nipa so masia ba be se wawade o te se sei unia no o se mepene so na ye bisa oba no se wumpo se be ma na besrew obesrew ya tutu ya kwesi okwa bisa asa ko bisa busuam nyina wie be ma na busuafo so ko wo ba na busuam akobisa oba no so bu obusuam abisa se enya bia na fie na ye komu awade ne wale a eye yie ebe boa musuam ne enya hia enya onyan ko no kura no ne akohia na wo na ebe de wo se de ope no de ope e de na ope na mi hu size no mi hu dia me se be ma na you taste ana oba na you taste na onyo lie bibia de na akwa na me wakofa na enya de me pa enana mo ne me pa chawo enya bia no enipa wo yensamfo dia ka hwe nana aso so onyi manu sa de ban ka hwe ni su onipa yensamfo dia ka hwe da bi na ma rekode onko wale oba enu no hoda onko wale be ma enu no hoda fi spiritual and physical nyina no na nanom aye hwehwemu e dai ewie ma ye research bia ni akire ti ansane e be ka wade na bomu no ye ni babi e gina bere ende kwa ko wie ti nana tete awade na egu basabasa engu na egu basabasa ode tutu ene ya wade ne bempa hwe ye di bufo na anom ho nkwai hwe enti ye we nyina wie no na ye gunsa awade ni tinini o ensa guo no
ye gunsa ye yi apaye ye gu aduaba no ye gunsa chese ye gu aduaba no ye yi papa ye dey wo mu de anya no ti ye gunsa ti ye be frɛ be ma no be ma mpa cho nya bia wo bonton be se wuli gina hoyi engineer se wuli engineer ye breakthrough ni a na me wodo so na obe walewa e na mfa so ye aduanani a na nanom samanfo ese wotwedi ampo ni asa nanom samanfo breakthrough abusia mo mejensa so so ye aduana abusia mo so me dey mejensa aduana samanfo mo nya dey mejensa ye gunsa ya frɛ krom ho abosom ensuo enua enhoma asase bodensie ni mo frɛ ni ya frɛ samanfo ni nyina mo mabam awade anu a ye de hye na ekoro no ye srem mo ma ne nkɔ asaba okwa awade no omienti asem papa omienti anigisem okwa awade no yefunu de onfa no kwa ofa yefunu so a onto te sek de kosia ento oba enkowo no operation ni wona yakasa awade ewuo no awade awo no akwara ne ma ne ekwa ni operation nti wakowu akoato enti atofuwo so obi wu a okowo no wawu atofuwo ni emfa mafie no eya busude ti obi wu na se obi kwa awade na oba kwa awo na se wo no owu a wakoato no ye mfa mafie mededa no ye maso straight se ye nsu ye nya yie teniye ye nso so fi se de eya busude ti ye gunsa sere se okwa awade so no onyinsen awo a moma no nto se de kosia akoko to kosia omre ho no anso achemato what I say the operation bebe ni ade nyina no e nsem bebe so enti egu nsem wi a nananum nsamanfo ni abosom nyina be dai abedi awode no adanse abehye kra ti no way be ye se bayifo bi koyi obi awode akohye baabi okay okwa awade no bayifo bi koye no na awade no sei be ma nso wale oba no onso oba no se bi ofa na yere sa na giri nie odo no obu no one ne nko onye ne memfata onko kan yire ho asemboni baabi nye ne na anu nko mo bi bi ma bi ba ha omoka be ma okowa ne be ma no kotisa ene na we nyina nkwase asem na nya na obu ha on kan chilo say bi asay na woni ma de kudi nti o say be ma no be ma swaro de bi nana fisa wodi gawo koti wodi zamna makoti mo si koti erade ahafo nti obedi asante koti no eye fia na go for koti wodi yirima apremre akyrebene na hu ye awowo nti wo hu wo no wo ye yellow hausa ni so wo ye yellow na we de wo yellow de wo ye green kura wo de wo ye green what try yellow kura wo ye green etina na ye say amomi yen so chance enti anka ne no oba be kwako wale be ma no oba ne hunu be ma da ti be ma no sa ade no so seti sei eye ma no se wo na wo break the virgin enti wo no ne virgin na wo break no wo hunu be ma da enti wo seti sei eni ne bibia akopo afa level so ade ase ena so de ansana be ma be wale no wafa oba no wafa gawo wafa zamnama wafa mosi awowo de akyerebre de krama de nanka de nantwie de ni na wo ponko de enti de bema oba no wafa ponko de enti obefa sabio okyerebre de o ye yaro enti enu nti kura na timi gu awade no tie ni ye o okay emre bi ni x bi de anu ade mana wudi yi so na ni enti wo so ye dey wasa kwa enti ko ba kwa awade a enya saa na ayi mosi de na nka hwe wo wo de odo ni akomapa ani asetena se de be ya wo be wale ma kyekyere busua onya be wale oba no wale be ma wo ya busuani wo enu nti na mpanifo se wo pefie bi mu akobomu abusua na akomu awade tie niye se wo pefie bi mu ayedai akobomu abusua na ayedai ukomu awade to ko wale oba no abaye busuani oko wale be ma no so abaye dai busuani abaye busuani na ma ya de ba ko enti awade na fom se na obi asode a atwabo bi osmako wale nana atwabo bi osmako wale sabia nya ado mi papa bi na kan wo se debu akora wodi bi osmako wale oni debu edu nya ni sika no so pere obi o yare nya ni sika nya na we awale nso abai se wanya no wedding chinchire ncha ye hu o na men ka kire we wedding
eba da bay na minim de ba me betoe if eba da bay nye nanu ya na wedding ba ye beto ye mpanimfo ne mu wedding ye ni me hwe kura no me ni me hwe kura no wedding eba me bere so ye beto me hunu mpanimfo a omo wale ansa na akire wedding beba no wedding kura na hye ase ne nye se de no omo ye no ene na na obi kobo ayi busia ekoye wedding no eye ka no police sama bem na ebi wo hosa o otumi kobo aban busia se de be ye wedding chinchirenchen me futuo ketua bi ansa ne atoa so menu aba menu mema aware ka aware ye eja ena abusia asa aware ensa kakra ubenya no o de toso na de kowale abusia enya wedding bia oba no so mpa ma onko awade eni ehia ne se be ma ne bebe fie no obeda no ho adi no obetu utiri nsa ama ye bi egu nsa eyi apaye ama nananom nsamanfo ne abosom nuasa no mata akire ama aso aba papa ama motima ware ayedai akwa ani mu ache wedding out of coverage area. Okay, na mama mbisa question so obi kobo kokko kwa ai eno so eche se policy won kofo bi a yakobo kokko ai ba wasesa ne niama ene be ma ne tia de a obebo kokko no enka na ekra no be ma kobo kokko a ebi wo ho a ehwe be ma no su ne eban ne niama bi ekwa etimi de oba na ma keke so akobo kokko ko huna ni mu no na kokko no ye ne se kokko no yesi ye ko huna ni mu yere yekuhuna ni mu eso ko yi ne ho akire ko yi ne ho adi akire wo enti se be ma no oba na ye de ensa bebo kokko no kokko no ye ginsa wo enti nsa no e ya awade part 1 yes awade nu ba bia ye ginsa part 1 ensa na e ya awade wo bibia wo bia nka ho tu kobo kokko so onya nsa kobo kokko a wo de nsa na eko na de nsa kwa akohuna ni mu no yakoda no hu adi akire oba no tifiri na ekure hu se oba no ne hyetokrum bia no a enya agubone na ne di oba no hu gusu gonkra ye gine wo ho ye bisa onko bokokoko na ono oba no nkodi suma siga na oba no konyema asenyame a me pa ajo watima se okobokokoko oba na ekonyeme ya osenyame a enti kokoko ne kire se ye hwe oba no ye hunu a wo na busuane mebisa wo oba no ngusu gunkra wo ne yenye dai ye mebisa ye hu so oba no ho adane a wo ne me ye dai na se enye me nso na me ye na ye asem fashion to se bia makobo kokoko na oba ne obi akoda na yinsin aba me am kobo kokoko se me na me giso aya de piao aka saye pa okobo kokoko a atisu ne tuam no be ma kobo kokoko e ma busua e kire se oba no sa bre na ade nsana ba no wo se wonsem ye hwe oba ne ehunu a wo ne ba be chew ye oba ne ehunu a wo ne be hu ade bi e fa oba ne hu bia no ye hwe ne ehunu a ewa ye hu so oba no fafuru a ewa tienka ne no awade api ye kobo kokoko a oba ne nkobe ma ne nchen hu e kire se obi de ne nsa ba edai abeto so enti obi ba ho anya dai enye yie wati ase na eduru baabi nese oba ye de nsa ko huna nimu kokoko nese de ma bi enko ne ehwe nese oba no ni oduru mpanyi mfie so na awade ne ntimi nya yi a yetima ba ma no esaba ebe ya amane kakra ne amana yere awa afa no de na de ko ti awade ye se okohuna busua no na matoto bibia na ada de se oba no wabesere no ye de na ma ye tusu nsa ye tusa ensa no ho ene ye point ti nsa guo no ene na shawa de mokra ye yakanfo ye yamane no na ne list na ka ho ne list na ka ho de na anu ya na mode sa na ema weiba na se nka ne na list kuntan bia nka ho garments debi kente debi eyi enka ne no ye kosere oba dia nananom omo gitam wonu metam amuase no de di from to ho yere na mo de form ahem na be fat ne to ne de abeba no etam no amuase ne ahehye ne niema oba ne niema kakra ne de krokrowa sa niema na de kono so no
ye de komo oba na de be ye no ho ade ada won ti ana ade atena won me pa chawati ahwene nyina so ye de eka ho ne de aka ho ne de akowale oba no ne de oba na ba fie oba no ade ehia no se abusua ni nyina fanu ni nyina be de beji atu mu ni ahia ne ya amane agunsa wedding no eni ba bia bloni je kan nipa de ka obenya no ade fie ma me bloni de bae bloni ohia ne yonku bloni be ma ohia ne yonku bloni ba na openo a omutimi kọ abem ekọwale etimi fa sofo baako ebo mpa yeguso owale busheni bi anim bi eye nsamfo omo so traditional no tie fam de ye fun maye eto wono de wono se ne de no osi awade ne eye family obaale ne be ma na ye busua omo ye ka busua se ye busua ye maame ne ye papa ne ye maame nuanom no broni ni maame nuanom ne papa nuanom se busua saawo na ye ne ma na ye de na busua menka so mu ni bi ho mu obi ho na ene na busua but ye de ye kakwa busuam enti awade ne se busua ne busua nyina nhia ne ye tunsa gu ede eguso ne ye mu kra de aka ye kwaye wedding ye kwaye party ye kwaye de bende be nyina no mo na mo pem abrabo ene nyame de mo nsam de mo koduru sa okay nana ye ba awade na se de mehu ne se se bia wo be wale na wabusua panyi empene so na se o mi de chenchena ni pasmes na mpese be wale na utumi ko han abusua panyi ni ana se utumi ko han eja ene ene no so na wo abusua yo ko han no beto abesi o nana se me de me pe wo so wo mpenti me de me pe na me ya obi de hyewu a na wo ba kasa me ye sofo asomasi no akosi furo no abla busua ni bia nim hu bi na nka wo beto pega Mame aboa krama akro wu a nya nipa ma na koto no twere bola so onipa enya aboa onipa ho wo mfaso ema nipa onipa ewu abusua pa cha wati asi ene abusua no ya sa abusua no na asema wo kan ne eye abusu die kra so we kwa han obi se o medi wani o kwa han na wo ye ka no kwa han ana se adwuma o mo ye no ye adwuma ena me ka to se enne ena busua ya sa busua na nkane na asema waka e ya bususam esi ade yi abususam ye ade a etra bone so ye chiri abuso ba ye bone na mana de abusu de fese abususam wati ase so wakọ abontesu ni na akọwale na akọwale na akọwale na asemba sable no ena bo se twum aba se bia be ma ne fie wo bi na awade na me hwe ma ho kira mi na me ma na kwa mame awade me ka kira wa mo ato ho ase prince obi de hye ntimi enko gina emo enko ye obi de hye ho awade ma ne yiyi na ekoso pa eno ne awade go no eno ne asudie no eno ne awreho no eno ne sab awade ye kwa ahotokora ye nibi no eno ne ye wade anansa pepe na awade na anwene ne se no eno ne ye wade a ye kwotara awade na se nansa pepe ne ye ho se wale ne fi se busuani bi anim ti sunsum ye ngunsa ema ensamanfo ne empanimfo ma ye meso mu nti no ahonhom bi ansa awade no mu kranti awade no mu nye sunsum nim ti flamabo ne bi aba awade ne de ye de ahwefom ti awade okoha obi ma na ko wale a na awade o de ye atabisa ehwe awade bi ekoha ni pefra bonte ko wale bi enyina emu nyedu ifite hwinhwima de na ho ekosoro hwinhwima de dey ekosoro ti awade enne na mese abusua ya se no enne obi ni obi aduane wo maame ba papa ba kra no a odidi a oma no obeto se wodidi mpa onum so ye be for din satuma be ma ne be yie ne ba bi be di bi kro onum so be ye bone enti na abusua nya dey eni ho na se nkane no ye ka busua no ya se ne ma no a wo betuma akogina obi busua mu so ko ha ko je awade ama ne de hye amane anka wo ne wasefo mu benya betimi wo betuma di hu asem wa hemfie maame ntimi ti awade egu nyina gira se ye mfa kwampa so na court nso de ne court nso de ne enkane no ye court ene ahemfie ye nko wale wa ahemfie na ma mi che ye si ade aba ne se wonya ne ye adwe so be wale ken wase enkosensan papers adentia sane ye kwasensan klata na ye jai ejapade ne ye chem na ntima ye be ma ko wale oba
Bema de onka so ba me nko sensa grata nde bia ba na kasa beba me nko koto Tana na sisi a ye ba no wa isi e firi e mema na sisi o mu sisi ni nti na oba isi bema aso bi so yima no pa ye pa emuaya o de ma me no me nti ni ye adenti na bema no oba wale ne na amafo aya bai na yesu ade no oba le bema wale ya wo ho kwan so mo wale mienu miesa eko enti na de yesu ade be boye ma ne ye japade ho ban ene ye no ko sensan ne quarter unya ye kim ye be je japade tumu wale japade enye nipa nyesa ana enye obi so no wale ya o sensan papers ni we ya no start no wo twuma enti ena wade nyina na ye de ana egu ba egu ye basa dane eno no if is nipa e de adwene bi ene tirimopo bi ene wade obekọ akọwale bema no wonye dey no if you say nyankopon ne nananom nsanim nti abusua nsanim nti anhyebu kra asema wo kan nyina bi no ameju achenye mate na nsemu awade bi obi ko wale sika ni kese bi pa de busuani ba kokora nim busuani ba ko pesei enim enipa wotimi ba mu ye oba ne papa ebusuani ne papa busua tintiri bi ne papa ma busuafo bi anim oba ne busua zo bi anim yakọ wale amoto entu ma nakro be ma no ewuska e na oba na kọ wale no enti enche ono betwe manso ejapade na obeje o hwe na sa adwumbo ni bi ba otiri ma obe poison obekum obeyiwa firi ho enti enne de sanya manini na aba wade mu enne eye musuo ni akofa to yemo so nya ware eye musuo ni akofa to yemo so enne ono oba ate na be ma no ene ma koye na wuska na mistake obeku ato atwe sabio enye oba bia na be de ahwefo mesremu e ma binom nanso pedinforce brody say majority carry the vote ye ka dodo kabia dodo ne kabia ene u mistake na be ma u wuska na oba no hu say udi agro obekum fi say awade okowale ye no ye ntusunsa ya mfra nananom ya nyifa nananom samanfo ne abusumiasa entusunsa ma me sha wade no kra amedi awade no hene amasunsu ma wade no ti awade egu nyina no sunsum nim to oba wale be ma u mistake oba no oba kilo u mistake na nsa pepe oba ye funura okay tina na hwan kan tete awade ni na awade di ansesan abe the sen ene de yen wale ene de japade ne ko tina na nka wo pa na akwa wale a uye fie die wi anka sole de no be ne sen sorry me kopedi sorry me kopedi sorry oh palasta oh sole nyame nsa memu oh palasta mo ni tri ani ada debi palasta mo na so ono a oh palasta mo ni tri ani ada ono a ne yi no nyame ye ka se nyame nsa ba die mo ne die se bia ebusuafo wonanfofo wadofo bi kwa kwhia wa sole fie sofo de ne sabato so na wa hye ne bo ahodo bebre ne de ka wa so ene nyame ensa wo ne nyame ensa wo no wa makwan na enye bia osofo no ye nyame de bi so no na efre ofre nyame ofre nyame ntu de ofre nyame enye yi na me da fe nyame asa hye ka wa eje babe let's of about buy ne nyame abem osofo ye nyankopon ya bla boni ahoto aye ne nyina no ene titru ye nuano ma mubu asofo che mukunu no ne sofo bompa ye me na mubu sofo che mukunu no mo am bible ne kuta am lo kan asem be mo ante ase o si diwaja ene wona de eni na onkwa na ere awale wo asa anka se di sofoni ene nipa busofo che ne mama ne papa onipa busofo che ne busua panyini onipa busofo do ne che ni kuna woda na chie me sofo se on fa hwe anenti e no sa ne dia wa wija ye ba na nyanko nyi sa ne nyame hyehye no osofo ye hwan we nipa te se wa se dia konfo ye hwan konfo ye nipa te se wa asem bi twetwema so de woken ma me dem pesa me cho se sofo nye hwi se bia mete wo gina wo se na sofo wa hira ye na me se bia da se ni da se me ko sofo akobọ mpa ye ensio nana me ko mi ginam asole mpa bo bibia me ko na adenti na me kunu ni mbejai wo sa na me bi se se ho
se de bia me kwa asole me bompa ye obeba no manu aduane so bia me kwa asole aduane si ho obetumi adidi aye bisa ba de bia na wo complain ade kopose enu nti wajame na asole yedi na nebe de dia me si asole yedi yendi na asole yedi ade a baby ayeko bia ya ayeko hia bompa ye hia bompa ye edi ne si o edan ya na Nyankopon si woda na unya wura ho kwa de a onzo bia kwa asole akoto si nyame eti woda da bi se honhom ne wo ho honhom si afi ani o eno nti na mo Bible no so obi ka so do Nyankopon no so otade nua wo ye de yi o trofo na unua odi ne tifie na ayere ota no nyame a wohunu na aso do no Bible ne ka kire wo enti asole da no nye ho ne Nyankopon ti wo na esen nyame kwa nka be ka o me ha nemom ebe ya adwuma ebe koso a ejila ha ejila meme ha adwene na abedwene ma wutiri munya fita ma wakoma munya han kanokre do unua asa wo ho unua ho kire no a boa no ene unua ntra setan papa nyame sum bia ne bia bia aso da yi na Bible finish ya da yi it's nothing to wasenya wona ese be say urade na ebe koso ahemem nemom ma ye agya wo so ne ye apede do unua na di no kre na mo no do mo ho na mu abla bobu abla botrene ma ho aso da de na ho osofo nya hwe we ni party se wa so oso pese o yesi woda betuma ye o ma ho kwan na so oso betuma to ho afiri ne ma bone ho ne ne ma bia se de o kasa na betu aka Bible kura so de ebu usom na timi kenka timi ye ya ncheche obetimi untimi kenka kwa na quotation be bi no a nya no ana so de ya sorry ma me bi o kwa sorry esi nyi quotation yenu nse nyame ne munyam nana obaye o se Matthew etirimiensa yitemu mu wani atete enkosan mu wani atete enkosan what you say nana we dey baking kan asempa na me ka che wono no ne me nana ko shedi an le kwa asori ma me abelewe na ni mareko na ma me bi no mo kwa asori na sofo no so be quotation ba kwa nyame ne munyam do obi ba no obi ba quotation we ya no pagya na nsa Matthew 3 chemu se no ayi quotation no Timothy 3 se no akasa Genesis 3 se no akasa ma mi padu mu bi ho se wonim se eye nsamanfo o mawu a ye bubu o mudini osodi ya wase me na na abla kwabla ngoma etiri miensa egichemu nsia wase kosi nkosi koda ti ayenya wo de na na abla kwabla na ote ase no ne nsema na otaye de ekapa nti omubo Timothy Matthew Genesis Marko ne ho no wonim se nsamanfo awuo na ze omubo de ka asem nsamanfo o mawu nsame bia o mo kan ye serious o se me na na abla kwabla ngoma etiri nsia ye mu miensa wase kosi nkosi koda si ayenya wo dan nti kosi nkosi koda se ya asem ba na me den kamanije wedding ese yebe ware na me na mfofo de ka die chide me ka asem enemy tufo se opediye pa na nka obetie masem a na pasumdwe de ma okra na oda ache na waware a kamesese ka be wale aka ma be ma no wale ofie kakra bi ne nkakọ onim se wedding ya e wale awade enipa bu afaso nyina no ye tomusuo ma ye ho e de asemba wona e ba wedding na sifo nyina bi de ni bone e bi ne humfi menim obi a waye wedding enipa oba obaye ni maid no e wi eche no okunu e wale eja no wale okunu nti wedding no enye papa ma me so se o pasumdwe pa ni aseta pa ma okra se be ma so obe wale wa ye ho ade a obe yifia mamle ni nyina wi a eno ano se bibia de nyame pere no asa ya ka bia sa sika mo de be yesansem hunu ni nyina no me pa cho fa sa sika to na pa fa ye adwuma no ano fa to nam kwa na tetewe okay nana ye bre no aye bi na ansa na ye be twa nkomoni ni na so tietia no se se bibia ba se o ba be wale a na se bia u niska club ani se mi penikuntan ti kobo busia fa be wade u be wie na ekasusuro anenso mu asem nti wa asem a wa kana yema wo bisa asem mi be yiwa no wa wo ye wutiri mu no ye nana se nke yese me de me ye oba ina ma be fa nti ka obebo nana emfa ho aha echira asem na bia ka obebo no nya dai na me de enya wo oba na asem da bi den so aware me ka asem ache wata cheka no ntra na account aware
o wale a okunu na sedie wasudie okunu ho tonu a ho to okunu nya asema wanya asem okunu nim guase a wonim guase awale ate sa ahwe na ahwe na msoma yedai na ade ntina be kasa okunu akobo bosia be yi na nka mfa ho ena amafo nsem a ekoso ado no ti nsem a woka no eya no kura na eko eno ne abrabo no ntina ne ma ama ba no munya nhira ena ma ama ba no medi machi wo munya nhira okwa awade a ade obenya firi mu adodode ajapade ne ho beto no ene hia no ne mom odomapa asetena papa woni be ma betra ni jim abobla no nye ne hia no u mistake a wajapade why no ho ade aye we de nko ade obeje fi wonsem ana ebeche bi se tu no afafa owie na chire wasa kofa foforo na one nete na ni sika no na odidi nsem hunu ne background na wo mpa wo fa hwe obaro nti awade ye ware a wale awade te sa hwe wo hwe mi anam so hwe bi ukunu ko abobosia be wale wo amoni age ebe bi akire moda moda wale obi bo prum adaya makoje bosia ye be jessica maame wo ye oba wo dwene ye ba dwemba ebe how do you feel na be wi o sei na se na be sia dwene no na wo tinka mo mpo no sei na be sia hu no ati ase ti aware ye mobosia mfa wale ye mobosia emfa nyedei ahwefo etiefo me se awade ye mobosia nyedei obobosia wale a eyimusuo ene watode ama ho ti aware ye nananom odo oyekua odi nsafo ni ade akowale okowale a asomdwe odo mapa ene koso enti awade ye nkobobosia wale wedding ye no mumi nyai emwaye awade ne se mini aba me so pasomdwe ni asetapa ma okunu okra ene mabraba se wo wale a me nya wedding da wedding no awale go wa me behwe mu yepu abehwe de wani bone de okuta sunsu bone de o tribupo bone bi eho ene nsem nyina ebefire aba be hawo okay na yedase na ansana no pese odi wa futuo be ma omaye omaadwen se omo be wale na se omo mesi awade akwan mu no se de be omo be hu omo ntotoye na omo ho boana na obe wale akobobosia no pa chodu hia afutuo tiawa se be ma hia oba opese be ma no ne bobla na ne makoyi a mesrew se okoye fia mamle nyina wi a eno na yenyankopon epe wedding no ehu nim faso enkofa nipa dom enkofa kanto ho so de wiase so asrewa omo ntankese a etuno hwe asrewa osusu denden dia na no ye tentene na asrewa osu agenkukusu a etopai enti mesrew hwe waduane hwe obochia ho ansa no wako medase enso yedase abusia eye nana ena ye ne chichi nkomo no oye ade ye ena ene otie ne nka no minim se wafa ababiom se waya ahoboa se wo ba beware a ofa na afutuo na ebeboa na ama onso wabrabo no edimu mi amidi dwumede ebremu midin abnagemfo a meso so be subscribe no like no wa share ama wunya bi ono so ete nchen a onti ye no ono so ehunu de ono so ebe ya fa ho mi amidi dwumede ebremu midin abnagemfo a mo ye besan so ehia